Samiwiasio, miwiasio, miwiasio nina. Anima kumamina. I'll say we me do. Right, ebusian will be a cover at the Baba Grace TV. So, what pump to say when you saw body up to baby aboko, will be on yes, I share him. Now, I was saying, when you phone a come once and say, a finny abba and I eat, and you know, be the dance, yes, a finny was so sabre. Our young mind gun and more that the lumber. I do what she, and my Kosia say, wow, the brony was your penny, and then someone dear child, yes, and our air for now. And they have video be able to abonting. Video, you know, say, Emma, me Kosia say, wow, for soon, that the lumber. Ɛna ɔne ne kuma maame akɔso abempɔma na Stina Fosu ahyia wɔ ayie bi ase. Na ɔmo hyia wɔ ayie no ase no na yɛbɔ nnwom a Dade Lumba bɔɔyɛ ɛde maa maame akɔso asɛwa ɛde kyekyere ne werɛ ɛde hyɛɛ ne den ɛde kyerɛ ne dɔyɛ a ɔde dɔ no sɛdeɛ n'ani si so no. Na bere a na yɛbɔ nnwom no wɔ ayie no ase wɔ akwantuo mu gye di sɛ bɛyɛ gya ma abrɛkyima mu na ayɛ awerɛho ayɛ very emotional ɔhɛ maame akɔso asɛwa a na ne kuma maame akɔso abempɔma bam no na ɔne ne nyinaa yɛdi asa asɛ ɔmo sa na ɔmo de akɔ bonkum na ɔmo de aba nifa wohu sɛ asɛ maame akɔso abempɔma ɔdɔ ne kuma no paa ɛne sɛ onyaa ne mu mpo ɛna maame akɔso asɛwa ɔmo nyinaa to ntisaadeɛ ankyeme a na ɔhwɛ maame akɔso asɛwa a sɛ nisuo kura bi na sɛ nisuo kura ba because otie nsɛm a ne kunu ka kyerɛ no ne ɔdɔ a ɔda ne de kyerɛ no ɛde ba nnwomtoɔ mu koraa sɛ wiase nyinaa hu na nei ebi a sɛbi ne kunu ne hɔ biom na nipa bi ka nsɛ bi a nsɛm fata lefa ne ho a na ɛha adwen paa mɛmɛ akɔhwɛ video no bi aba wo ho na yɛate ase yi but ɛno koraa anyɛ asɛm sɛ nipa no a na ɛwɔ akyire no ɔmo a wɔwɔ dwumadi no ase no wɔyɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ maame akɔso abempɔmaa ne maame akɔso asɛ wɔn aka bɔ mu di asa sɛ na amanfoɔ bɔgye so how people were cheering them on nokorɛ obusua wote wiase yɛ di asɛm pa na nipa enyi wa yɛ agye ti sɛ daakye biara sorosoro bɛkae wɔ ɛna wekura nyame adom nipa yi na yɛ wɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ dwumadi no ase a na nya asɛm ketewa koraa the voice of the people is the voice of the Lord wode yɛnkɔ ho na yɛnkɔhwɛ kakra mmra mayɛ very emotional ɛberɛ a mehwɛ video yi ɛnyɛ asɛm ketewa wode yɛnhwɛ bi mmra yɛba adeɛ aka bi yɛbɛtoa so na yɛde asom mɔdaroma ɔsua so that's it on your screen hwɛ nti na yɛ sɛ adeɛ ankyɛmmea matonyo wi ankyerɛ daa Obejini wedinia Sami wiase nina Ani makuma nina I'll say we me do Sese odi akoso wo de hwese de wozi gra bam no na onye ne mu na se nipa mpempem obi e boje so ho a I mean it tells us something me nyi nipa se ma me akoso ase wa wa na odo adi ankyere na busua anka ne kuma ne nua be ma wuachi despite ne nsema akokos ne ade na ko beda odo we di akyere no o de yenti wo so wo say sinyu nzu bi yenti ye hwe de yakoso I am very emotional was I very very emotional na no kre and then my minimum sales na crab ban ho so pa say na kuma isi ye no wo ni ni presi budget so oh o de yenhwe o senyum na se bien look at the people just the excitement wow no great dreaming like huh mm-hmm. Okay o de yenhwe de yakoso mhm abese no mienu mhm and akovachi me deno binyadaje dwindwima brabo oda kosi asewa ebusema wasingumia onkonko shobi topa wejane nije nini bibia hwede yakoso eni siku ni maho edise wa yodo udunti radisha tie nsɛm koraa na ɔba be na ɛbɛyɛ sɛne kubɛyɛ amansadeɛ dabia na mena nkurɔfo aman so
I want him powerful so. Say way. So this is a very emotional song. Yeah, that limba boy. Na obody my mama akoso asewa. E o chere se otono na wafe no. Na I mean, says enyum nyina mu nsam nyina ne sa or kamfo mama akoso asewa. Say they will see ata na chi. Say you ten ase. Also ba ba kra na be ye de o ye say ne obeti ase ne kunya mansan dia. The bia no nam kofo aman so I want name pa from. Just say ɛno koraa nyɛ ɔbaa biara na ɛbɛte aseɛ megye di sɛ nyɛ ɔbaa biara na ɛbɛte aseɛ but yɛ maame nya abotrɛ ɛto ne bo ase ɛtae dadolom ba akyi ase sɛdeɛ abrabɔ no nsɛm si tie biara baabi adwuma de bɛfa biara ɔte aseɛ ɔwɔ hɔ ma no abere biara and dadolom ba nso ɔni sɔre ɛma ɔbɔ nnwombo yi ɛde hyɛ n'animuonyam a na ebi ɛnnɛ biribi na ɔbɛn nti na nipa bi sɔre na ɔbɛka nsɛm a ebi ayɛ nsɛm fata ɛde afa yɛ maame ho that is why I don't get it sɛ edu baabi ayi na ne agya sɛbi yɛde yɛ platform ketewa yɛ ba a yɛkyerɛkyerɛ adwene wɔ ho yi very emotional. In fact, I know brand new born I'm here the course now my a bit emotional cry. But I'm here to say why I'm baby will be on say the car one ban so because any penny so the way mother limba. Any penny so power the see or bell do Ghana from Accra now bell Kumasi mountain so any neck crowd yes you are going to me was a brown name I'm here to say about media sano. What the background sound. Nipa ɛbɔgye so ɔmo akyia ɔmo on nti it's like say nipa bebree share the pain of the woman nipa bebree ɛte maame no n'asɛm ase ebinom nso yɛ ɔsɛ maame adeɛ no ɔkɔ court na ɔfa ha ɛna adeɛ no ɔtena dɛbi ɛnyɛ sanity but ne nyini sɛ ebi a yɛ maame ofiti a na ɔsɛ ɔbɛkɔ court sɛdeɛ kakra a mate afa yɛ maame ho ne ɔbaa yɛ koraa yɛ nyɛ akonnwa ehu deɛ court bɛn ne kakra no omie na no mpo ti mi nyini sɛ bibia de n'akɔm na bibia nsie a yɛ maame bɛ sɔre prɛko pɛ sɛ ɔkɔ court but I'm glad say along the line nipa bi te maame n'ase na yɛsɛ sɛ nyame na mmerɛ mu na bibia anya asomdwe na bibia anya bɔkɔ na obiara deɛ sɛ fata obi ansanka na bibia anya asomdwe na yɛnkɔ nkɔ anim but of course this is just an emotional scene ɛnɛ ɛtwa gu yɛ ɛwɔ akwantuom yɛayɛ nuanom maame yɛn nsa aka gu wɔn ntɛntɛn afei nso yɛsɛ na yɛmfa mmra na yɛmfa mmɛsoma mansɛn na yɛn nyinaa yɛ ne ho nkɔmmɔ nti ɛyɛ fotuo de ma yɛn nyinaa wode ɛnyɛ hwee kɔ so ara na yɛ papa kɔ so ara na yɛ papa sɛ nipa koraa nya nkaewa kɔ so ara na yɛ papa ɛyɛ den a ɛhyɛ bi bɛpie mu no nkɔ n'akyi dakoro nipa bɛkae wɔn sɛ nipa ɛna ɔkɔ deɛ ɔkɔyɛ ne yɛyi wayɛ na ebi na ato yɛ maame akɔ so asɛwa no na mu a ɔde boa dade no ba nso sita n'akyi nyinaa ɛnɛ yi obi appreciate no nti we saw what happened in Accra de si wɔ Kumasi a nipa mpempem yɛn nkwadaa ekura bi a saa abɛn no yɛ ni baabi a ne yɛnya kwan wɔ yɛ no we were all there to see what happened nti nyame nka ɛfa ne ɛfa nyinaa ho na no obiara nte aseɛ ne nka bɔ mu yɛntumi mpem kɔ anim ɛma yɛ man Ghana ntum obusua me da sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me mede ne kɔm na musu kae sɛ ɛyɛ Better Grace Financial Services ɛta m'akyi open insurance company papa open financial company papa na ade ho abata no ɛwɔ yɛ man Ghana mu kyɛ Ghana fɔ mu akwantum kyɛ ɛyɛ Canada ɛne USA deɛ ɛyɛ Better Grace Financial Services ɔmo na wɔsɔ ɔde ho bata mo na biribi akɔ yi ɛde ma ɔde fa namba no etwa gu na ɛfrɛ na ɛne mpanyinfoɔ atwi nkɔmmɔ na ɔmo kyerɛ kwan a wobɛtumi na ɔbɛtoa no ma na biribi ayɛ asomdwee ɛde ama nsa nso na mekamfo ɛyɛ Obi Trading Enterprise wɔ Kumasi South Central Junction de ama adeɛ bi a ɛfa ntaade mpaboa ne perfume deɛ ɛyɛ baako pɛ numero ɛno ɛwɔ Kumasi a ɛno ne Obi Trading Enterprise. Finally, Lobika Foods. Ɛfa jollof, fried rice, chips, pipia, shawarma, pizza, and ɛmafo aduane deɛ Kumasi abɛnya bi agye sɛ ɔde ho bɔ Lobika Foods. Ɔmo wɔ van no baako ɛwɔ ɛyɛ Africa Hockey University na ɔmo baako nso ɛwɔ Kumasi Babayara Sports Stadium opposite Calvary Methodist Church. Tokɔ aduane bi a ɔhia bi abɛnya bi wɔ hɔ no. Ɔpɛ sɛ ɔmo de brɛ wɔn so a ɔfrɛ ɔmo a ɔmo abɛkyerɛ kwan bɛtumi afa so. Ɛde abrɛ nti frɛ Lobika fo na ne ɔmo twetwe nkɔmmɔ. Na biribi ankɔ yi ma meda sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me ɛbrɛ pɛ bi yɛbɛhyia abusua makra bye bye.